Where Yes. we did me bonito yantrasi. Passe se adie che no one tia se bufra. The quality say in front say busumudi na wakonom sambanada na wasaburo brada ana bosumpre ni a akodi Ni rajase asankro no bonu tofa efama me eno na me kansi su no mo ma efun o se omunko na omunko fa omunko hwehwe yi akonya no famra no enkai dum na konfo ye ma wo mu mi ko ho no bi mu no wura de no asabesi o nam se ne no ani de ba de me fa chewo me twiri me wonante siankasa enese eno na me be ka kire wo se enne ne ye hwani mienu se ne te ka ne mu ni se ebetem de adwen nyina akosi so kopim so mbeba zama mbo amani a uda we bia na wadwen ayi bebrebe obatan na waso nsunu etem be yi wasutire na na mo da roma mi sukura mi jai hem na arehoto ba abosisa kra na me katamen eda na sa akoma eheja se de mpa enkenya bam memu jojo medase ene komo pawo de ebreme se me ba no tiase se won tiase o watiase ni nyina ya nanano me de mi wa twenye mu kopam se omom ko san enyina beba ye ba na me ba ne ka ho a me de aseda be mananano me ba omo ba na me ba no entiase ne momodi na mu ba me sie no empire nkoto baby o tiase yo tina me babo amane medasi ada ha na won se me ba no tiase medasi yo ane meso 90 ye yo Sese no madama ema ba we yeyi ye ma me no mu mienu efiri mu a ema ba we ya kai nyina mama mo kwan muntinsim ema ba we na bi ni ye o mo so ka ho muntinsim na ne mo pa bia mo fa mo nyo ne mo pa bia mama mo kwan Nani na himachi ema no mo mo apesi sano no yani sano no edra na dwoa ka ko ye ne mo pa bia no mo de mama mo kwan sesi ye kura no mo beti ma hwehwem no bi ayi ne de na nani ye hwehwem na ye o de we ye hwehwem ko yubra sa ne mo pa bia obi ahwehwem no nye ne de owura mama mo kwan ko ye ya be na damo ho na yefe na damo ho ai na ma bajo metie wa bajo metie o o si di obi afa bia woyi ba di obi afa bia wonyi eti obi atisi no wonyi ni ope tisi na yi ni a ope mama kwan me si we ne ya tete ho agro bia na ye die no Kishem ne yumpena obe ne yumpena bibe kishem ne yumpena bibe kishem ne yumpena bibe kishem ne yumpena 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 bibe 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 kishem ne yumpena Shemne yumpena bibe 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 shemne yumpena
Mansa. Aha, Hofedia. I don't say woody mentana. Nabio. I'm a friend so console Michelle. Me for her, Michelle, is the same. Mansa no crow, Miss Emerson, who am a ninja. Aye. Hofedia. Hey, Mansa Bedi Mancani get them. A bo. Mansa Bedi Mancani get them. A bo. I'm also free. It's a Magro, Madame Baby, I'm on Magro. Be. We dear, and my tomb. Miss Warren a pie call. Call him a fidia. Queer. Hey, did it do me? A pra? Garcia. And I'm with dear. Mansadia. Now, Michelle, I don't remember Nigeria, Mistress you. Come di brew. Oh, come di brew. Huh? Say. So why? So I know somewhere. Aye. The number, you can't say Muna. The beer, when I'm married. It's a common say. And I'm sorry, I'm a person, some chance. I'm a woman, I'm creating our house. David. Eh, Mansa, no clue, say. If you ask any Muslim, I say, you are young. Sir, that's a more fair. Right. Hey. Margin another way. Say. If I show, and I make it away. A bit in our hand. Mammy, right? Mansa, we dem slow. I answer. Say. Mempe. Oh, Mansa over pay. To the best of Moana. Debbie. Mr. Mempe. Who are the Nijay Coffee? The fire of me. And I will take Romanum crowd. What did your crony be saying? On surgery and a crony be saying, and Yamia was drunk. Walk up for 2 hours a day. Walk on. Won't 1 hour. Whatever, me. Hey, what do you want to do you? Your mind, 10 to the Mentano. Oh, Mansa. Yo, and what I am with you, Cromano. Maybe I'm a Fabia Michel, maybe I'm a Fabia Michel. And in her hand. Oh, we both home. Oh, bomb me home by. Aye. I am the bonus. Now, what's the matter? Who's way? I'm a bomb home by. Oh, Mansa, we dem slow. A man incoming some. That's a time for bestselling. A time for me. A time for bestselling. Said the engine on vessel. So, the mamma, Samantha, so on pay. Hey. I remember what Mr. Mempe. Why? And I know my room. I feel one of her de beer, bomb for the number back, now for the beaver check. Be free, a busso. A busso, common name. Why? Common name. The way I can't quite another word. The body no need your hope and coming to me. Mimpo Bibia. Mimum. What I said, the Mimpo she. Bibia, I'm a corner. Church is what I'm putting to you. Now I say, I'm a corner. You make me up. You know when you break, I cry. Mommy. One and I'm telling you this year. Mommy, I know. Yeah. Hey, look here. Mommy. Hey, Mama, don't me. Oh, you're buying chain. Hey. Hey, I'm okay. Oh, Mommy. But I said I call you. I don't know what I mean. Oh. Nadia ba. What about? Abam. Enyo me Nadia ba ko. Oh, nanu mi yada boss. Nanu mi yada boss. Nanu mo de mema ba ko emu. Yo. Hey. Mema na ba ye jamu wona na
hima ahemfie hɔ no. Moja mo hɔ. Na hima say, yɛbɛdu ya na ka sɛ, ɔbɛka sɛ mi kora na gye sɛ ɔmo pɛ mma ɔmo pɛ, ɔmo yi mma ɔmo pɛ no. Na ɔmo kɔ fi nkɔ dware nkɔ didi. Na bɛsa ato nsa afɔ ɔmo. Eti wɔfrɛ ɔmo na obi ayi ne deɛ. Ha? Eti wo deɛ oyi yɛ. Media na me chino ho if you put in na ambula mu na no me bedu ahemfie ho no na hima ba fuso wafa no ono na hima ba no fa kabio ma mite na antini kabio na mite wo se say mama mani chino ho no bedu ya no na hima ba fuso ayi no wo be ma wo ni gine ho akwafa ne free pom no bae no na hima ba fuso na ne nsanka ne nanka no ono ayi no ana wo gire ho na wahwe ne to no wa ma na fa no ana wa ba fie ho wona be ba dua ba na we wona wo de onipa de e ba for de makuro ha na cheche be ma no fie ho waje na mo te ne nche ho na se wo se wonya mi sapoma mi so menye mama kwai mi kwai sai mi kwai sai mi ko fie ho mi ko na makotwe na ba be ma koro na makotwe na ba ha Dacere. Wa. Afinal. Não tô falando agora bem. Ele é. Falando agora bem. Dacere mi me humete. Me pa nyansa na oso no de he na onfa ma me misre wa. Maka cho sa nkwala agoro we mu no. Ya enimi ni di sa agoro. Me ye dache hene me nipa kese. Me nya kwala nti uba manim na beke kense me basa sa no. Eno no hwe yi. Na se me no nenam. Na mo nam ka se no mo ase na tubu ma na. Na me no nam no. Nyansa de he na onyan fa ma me. Ya buo bo be. Deni bobo. Se na pa me ko nwuro mo na mko he ma fidie. Mko na nanu ma ya adom. Fidie ba ko ye praka sie. Timidi ba no. Anka me di brama wo di akoma no. Ana mi hia no. Na ko nsuo. Am so we die ma twafufu mo na tonkwa mti. Unti na me brei. Nti ono mo onye. Hwe. Dodi ye me. Dem ye ntiu de na wo me ho. Atinga. Waso atene. Enti me kasam kire wanko waso. Madinka aka kire wo se wo pese wo che mansa bibia. Fama me na me mfa nkoma no. Me nka asase mo nkire wo. Hina na wo kai. Enti adenti na wo kwoche na de a wa de wo pe e de koma no. Fa na wo hia na de no. Na me hye no abonten mo. Wa hwe. Na wo hu nyansa sa abonten mo na wo hia na de ne hye nso. Enipa wo ho. Bi ko no bi gina ba bi no wo hu. Na me ni mi no. Da bi ti na me nka som kire wo. Sua nyansa. Atinga sua nyansa. Yo. Mansa na woni ni di sa agro. Hu se wo som ahemfie. Wo som adehye. Enti so woni ni giregira ho no obi hu, no obi kɔbɔ na namane na asa ahemfie mperefo bi amane. Enye fe. Enti abonti woni wo nyina ho ni nkomo. Ti maka kire wo meka bibia kire wo waso nte. Enye sa de we bibiem. Matina na. Me so pese o kire ade a fasi me so na me mfa nkoma no. Asese se ma na ade a me mfa be soma. Fa de fa soma me. Enti fa nam ni si wo me am de ho koma. O so onye o so minima sama me kwa meka kire na obeje. Fasi wo me am de ho koma no. Abon no mo odu ahu. Mo odu mi am hwe no mo odu. Wo de je. Je mu de ko. Ntoka ka chan se de mai ni bi on fan chan wa. Meka kire me pa chewa ma wo. Meka kire so on fa wo fon so on chewo. Na woni se eye sa. Efi na ekunu wonye sa biem. Mi ye biem. Wona bonte kura nkasa no ho bitwam. Che. Wonte.
ɔsom ahemfie ɔsom ɔyaba ɔsom ahemfie yɛde kwa so ne yade a obi ani ɛbɛba ho sɛ ebi atenga ɛne mansa sei na sei yɛyɛ amammerɛ mu saa ne yɛyɛ no to dem dɛ kɔma na ma bɔ odin na ma pa kyɛw ma why da korɔfa no bra ha ma me akɔrɔ wabɔda mana memfa ne mɛhyɛ me dɛm mu ma wo na wayɛ dɛ yi mede ne bɛhyɛ me dɛm na wayɛ dɛ yi dabi siso wayɛ atenga siso me dɛm adehye dɛm wotirim hyehye wa na wode kɔ mbɛ kɔma no kɔ mbɛ kɔma no akwa we pa den a da kɔfa ne bla ha ma me bibi gyegyew hwɛ nam na adɔlise fa ntoɔ nwini toma bɛma na didi mami didi mami deɛ ɔha nyina yɛ ne nyina wodi o nti de ne ntamtam na mfa foforɔ mmara yɛgyina so ate kokoro no Ni ekoni wahu. Ni ekoni. Ahema. Ha. Jadi me kan se me yemanim. Abraje. Ya kwadu didi. Didi mama. Ni ekoni so ha ni wahu. Hey. Wo de se bi hu wani. Wo du fie no mu nkopom. Enkope me mamra kuro mu. Ya me tichiri kuro mu. Wo ba watu kwan. Wo mu kwa ni wo ko bi. No kokope na de. Ana waji ama oba. Odo na mfa ne se mu adwe. E ma oba ye woni hweye no. Wa maji wa hu. Ja bebe na miamia no na nya odea. Ja no miamia. Hey, wo bia de. Ja ya. Wo to miamia wa ye wo de. Wa ka utresi ma ye wo de. Hey, so boba no. Wo de se mi hu wa ni. Mfa foforo ma. Je, mfa foforo ma no. Wo to ani bua nyina wo pem. Why what you say wo jia ma ba no so wo na wo pe. Odo kura onya pe no. Ti ma me na me fa foforo ma. Na fa foforo ma no. Hey. Du fie enkonko bro wira. Enkonko fa be mama. E ma wo nyi ma wo ba o. Ma me ntra ho hwe. What e? Me ntra ho hwe mo. Wo tu ani bua sa wo ablante wo be fa wa wi waka ho. We wati onadu yan sa wo ba no oba no akasa be wi wo. Wo ba wi wo. Woni me ni otumi ye. Wajiri ya se waji wa mane ba no. Waji wa mane ba no. Kani ya kaba be hu na okade na aka oni. Na aka na aka oni. Wo du fie na du ba kuri mu. Du fie wa ka bibia a kire me. Why wani mu jobi da betena. Ame ya tete kwadu ma se asoroboa. Ya timi amu aduane papa bi ani. Kwadu ene ya de ma se wi se asoroboa. Me be fa wa kwa wote. Manu aduane papa bi asi ho. Du fie wa no aduane papa asi wo se brabedi wotia ye de kwadu na e ma wo ka fa kwadu no to na besi kwadu ifuo kwadu ye da ha jani you just free ko na me ne kasa e de wo kire me be papa woni so ba bi a wote wo no wote abasha bone wo hu me ma okro ma mfie se ni wo hu me ma okro ma mfie se ni wo wote bi ko pe ba na du fie no mu nkopom enko pe me ma makro mu a du fie de onya na waje ama ba Sami metiasi mesa baba metiasi de ontimi nyina ma oba o. Wate? Du fie wo fufuo hwebani. Du fie wo fufuo na papa gu so. So de ba se kwa bi enkodi na je kwadu na ye de ma wo no. Wo se kwadu. Aya da ne wakati a wote kwadu ne ye de ma wo die no. Fufuo ne kwadu ne yonko ne fufuo. So de me yonko. Arante. So de yonko te. Safoma. E ma fufuo de nyakwa. Waka sawi. Ya jo. Waka sawi. Me si ma wi. Onye e den temba mi sankan kukuo hu ne ye dede wo se ojina wonyina me sure sa hwene ne bon o dede a wo ye nyina an se me sure sa sa wo yo ba pa te se me a me ti akonwa tuntum so ya bra na be fa ne ko ta se me so se me sapoma me so se be yo ba pa te se me o so ya ba pa te se me sapoma me gina akonwa so ya inu mi onu e be hwe
Obano. Minum ye better. Obana abra mema no mo baye no. Yesi mema no bi ahwehwem no nyine die. Eti be ma no so ne die no yi. Oh. Nti enye waniwu. E wo de ho. Enye waniwu se wo baba. Ankasa ne koso be ma ne nsa. Wo cho ne nsa kwa na be ma ne je ne ho. Na wo kampia no. Na wo gina fie ha bi. Me, be se be ba no waka ne wo mu nyina kire me o. Bibia waka kire me. Wonya wa na so be ma ne nsa. Ehwe me sa. Enti die yin. Ehwe ma ni mu sa. Ono na so be ma ne nsa enti die. Ono na so be ma ne to kra o hwehwe o ka so pe mo ho. Ha? Ene be fa ne kwai. Wei. Me so obeba ni wadi na ho. Ene wo chekwara. Obeba ni wadi na ho. Wo se wa che. Tena ha, ye ma kwadu ni. Wo ba ye na wo gina wo nyina sore besemi enko sore besemi enko na ka wo ka ye ni wasore di waje. Eno no na ye ka ne se wa tie wasem. Me se obetie ne na wada. No eno ka me ka ye se ka watie. Me se obetie no. Sapoma. Obefiri ofie ha no. Sapoma. Na wada. Sapoma fifi ha ko. Menko. Sapoma me se fifi ha ko. Menko. Fifi ha ko. Na se kwa de meko. Kwa uja ha. Me wan kasa me nkokora me meko. Na uja ha ye de. Rantie. Dufie de wo ba na woni mo yi o. Dufie o de wo ba na animu. Ani ayo wo jade. Se wo pekure mu atena. Na watena se obepe abrabo bi aba. Ntina fie ha se. Na kure na ye wo dia. Ye be jofo. Kure na ye wo dia. Ma me na wo ba no hwe de ama wo. Fufuo ne nkwan ne yonko ni. Ekura wo ni. Obeba bedi. Fufuo ne nkwan wo ni. Me se obeba bedi. O sanye weni abre wo ho na wo jina. Obeba no aba bedi. Weni abre wo ho na wo jina ha kasa sa no. Ne ho wani. Ayo wo ya. Ye be hu na wo waje be ma na tu ba ni. Enya hwe. Why? When you wo. Udede a wo be ye nyina be me so afere ni. Oh. Usunu ba de tia hemfie ha. Emu ha no. We woti kure emu. Say ya. Eye na ya. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Ye jani afa ba ya sibiu. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Ogro mu head the pa. Kroya, kroya. Kroya, kroya. Me wo ya baza wi. Ene so nko bi mo. Davi gaba jimi bra. Nko bi mo. Nko bi. Tie ni be. Se wa koto bracket. Mani aja mo papa. Ya da se. Ede, me nua mbeka mo ho. Hey, jina. Oh, ade. O meka hen fo. Nya butire. O ba ye bonkuru wa ha. A ba meka ho. Nko be na ba ye bo. Sewa. Oh. Miao. Asiedua. Wa wo ye den. Asiedua. E dey asen. Mia. Sewa mia. Minim say ye wo. Na me pa kire say ye monkuro e wa ha. Ai me ra ya. Wow. Me ni wa na ye bibia, me ni na konso ye bibia bom. Nti se ananum ha na se pla kwanya ayu. Na se mabana mu jimani na mbeka mo ho na ye den. Anya bia ye nyina na ye pemma ne bi. Nti se mbeka mo ho bia na nanum ya adum. Na ye nyina ye nya bi. Ada na wo ye mi sei. Na wo nyina ho. E na preko yi ye mi. Ha? Nti wa yi mu na mbeka ho na ye den. Nsene ha. Pan mon conscience metumi adafo. Bo be da from wo wie na nka metuma be da mpa ne so. Se preko na be ye nti obetumi ayi bibia. Sewa. Ayi. Ade ube. Ube on. Preko minya bia meye pa. We ye fam wetri modey. Odu wa kuma de makwa, wasi ye fam akwa. Ena me ken.
mountain boise. Maybe munina. Breko. Oh, men penny awoye. Oh, ya ni breto. Me will. Ya jan where huno. Mahu. Na fi adan. Where dear what? Miss Onsene ha. Ti, mammy. And I'm the do same quite. Or say, you see, no may we no. A man of from Kaka. We so waba. Mammy Kaka. Miss penny na wo. What's the day? And campano a be yanka ubis. Now when you say preko or you come on coffee some them on cabesna. See, or you nintia, my mouse are quenyano. I bet Blawonim can carry me hardy. How much you honor me so? Oh, why? Hey, preko, Miss Pesa, are they? Ya me duty, I'm not sure will be a. Are they? No, trouble. Era. A quite now winning. Free one time me catamini met in with Frianum. Akoto miao. Mr. Friako, other way me, mammy, man, what to say. Teduantu pamomi. Teduantu pamomi. Mr. Frianonte. Mati, Mako. And you're shaving in the make Jones only by Obadu, Manicraba, quick crab, Breno. Let you so I. So, oh, what you saw, baby.